forth your greatness. Hence, your mantra will have encouraging. Nyankopon afre yenua yenana yendofo nana owuhwansa efre nkwayimo ekone nkyɛn yenso a yakawa asase so yakora ne mo yi asase a oyi no free mo no mo dɔteɛ enko dɔteɛ mo enso enko so enfutro enko mfutro Esanse Kristo na odi kan sɔre firi awufo mu ne nti yɛnso yɛnim sɛ obenya ne yɛ honam wɔ ɛporo yi ama abɛyɛ n'anim onyam honam no mobrohua ade nkwa wɔn nsam ɛne yɛde wakoa na owufi ansa ɛhyɛ Double.